yɛda Israel Nyankopɔn ase medɔfo ɛna nɔpa yi wɔne ba koro Kristo Yesu Nazaret ne dine mu ɛna nso nyame nam ne dom ne hu aboro so ne de yakye Voice of Truth ɛbrɛ na namasa no wɔhyia yi medin de odifo Ajima Benjamin anɔpa yi so medɔfo sɛ de Onyankopɔn ne hu aboro ne bɔ hyetie no nsɛm a ɔnam ɔdom so no de maame na no sɛ de bɛyɛ nkyirime wɔ no ɔyɛ ne dia obɛhunu sɛ de na kwa ne sitie no bɛfa so no anya ho media mo nkra ensem no wamfa nkyerɛkyerɛ me na wɔn ofiri honam ani mogya mu te a wɔn te ase sɛ na no miwura Yesu nsɛm no na wɔn ofiri honam ni mogya di asɔfo kɔ asɔre te a no mo nte ase ɛna monyam ka sɛ frodedin wɔn ba kɔ Yesu di midɔfo ntie bɛkɔ asɔre fie hɔ na ɛnɛ nso anɔpa yi ɛkotie nsɛm ni bi na yaba na ye na meka wo sɛ Nyankopɔn yɛ adom a anɔpa ya me ne wɔhyie yi 31st ɛnam kwan so ba afeni kɔ wieye na afeni kɔ wieye saa no yɛbɛhyiam 31st da no baabi a wo bia no beto men safrɛ wo nse ya na wopɛ sɛ ɔne mehyia ɛya na brɛ ne makwai onyame na modom so humabura daadi akonya naba ti baabi a wo bia no 31st yi no me ne wobɛhyia na onyame nam so na fam so akyerɛkyerɛ akwai ne esumasem ne ehuntasem de Emmanuel makachi ne Emmanuel masɛi na onso ohunu de afene yekɔ wuram etwa sɛ ɔde onasi ɛmonyam kameru a Yesu Kristo Nazaret ne dini erofo America wo sɛ 31st we no mesese wo ba tosapo ɛmono ne fabra oyi America wɔn ofiri enwomasuam mu di sɔfo ofiri enwomasuam kenka Onyankopɔn asɛm no wɔn firi bɔ hyɛ mu no ɔnte aseɛ obepo so ɛmonyam ka sefrade ade ba ko ne sɛ medɔfo so on se nipa oto atade mo no hye sapo na yi honam fi ansa na de atade mo no hye sapo anye honam fi a obi hye atade mo na enye ye fa kwa adwendwenem nti afi emfie menu ne mfie miensani checking tade do a woto de hwentade to a woto na sapo so woto sei hwede o sapo aye we yesumasem asem sebe enwomasuam asofo no ono hwe nipa ni manimonyam no ɔte nsɛm si a ɔnte ase nti baabi a wo bia no fa sapɔm no ne bra na enemi hyia na menkyerɛ do ɔde bɛyɛ kasa kyerɛ no enti Onyankopɔn asɛm ne mfa ahodwiri na ahoɔdeɛ ɛmɛdom na yenum nyina na meka wo sɛ 31st no Onyame nam so sɛdeɛ bɔ hyɛte no wɔ so ɔde ma me kwa memfa makwa nti 31st ogie nsio obi entimi ni adanse nti odi fa dwabɛda me kra se minya Nyankopɔn Kristo Yesu osoma meti ase se magye ne nsɛm ade ansa na mema ne bibi so Nyame tumi nam so bedi aboa no enkosi da obefa me firi atasefo asase so the 31st no ogie nsuo no mema nipa makoma ko 200 ifa no pa no nsia kosi no mere no nsia we ye Onyankopɔn doye so onya nuru hɔ a onsa tumi nka bi de ni yie na person sa ka bi no pekora beda hɔ ade be kyema 31st no aduru no so no ogie nsuo no hwɛ so no ogie nsuo no enso we na asɔre panyine ba ko so hunu nsuo ya na ni agye na me so me hunu nsuo ya na me sresre eto Onyankopɔn bɔ hyɛ nam Kristo so de me yo nyina no sɛ wɔmfa mfiri srama wa untumi nipa pen nipa adwendwene ntumi nyɛ so Nyame nam so Yesu ma ahodwi na nwade nsɛnkyerɛnne na wonyi obi nsɛm ade ansa na ade ama no wate ho adanse ebiri 31st no me cha ma wɔn efra no pa no nsia kosi no mere no nsia wɔyɛ ready ɛwɔ hɔ no sɛ wa mantem kɔ bia no nsia no bɛbɔ no na wɔanya bi nipa ne dɔɔso te nipa 200 ɛna me de adɔyɛ yi ɛbɛyɛ wɔn yɛn kɔ asɔre fi wɔmra sesi a ne nkɔti Onyankopɔn asɛm amen yɛdami ro Yesu as apen so Nyame nam na homobro so nam ne dum so obɛboa ye bio o hebre ayi wo mi ya enipa kɔ so de ne bia na so Onyam bɛkye wo anapa mi na Kristo Yesu mobro ho semi tuufo wo de ma ne mpare wo so hwa enipa obekɔ asɔre no obɛ na dwen so odi Kristo asɛm bɛyɛ adwuma no enipa ta aka kyɛn so odi Kristo som akyekyere ne ho ana so odi Nyame som ayɛ de yi yehu ne sɛ ɔha ne ho yɛ obre bi hon na Kristo som no ɛhyɛ aseɛ sɛ afei deɛ sɛ ɔyɛ brɛbrɛ na atumi kɔ asɔre a o som Nyame Kristo som ne hyɛ ase ɔgan na ha no saa na yɛyɛ o yɛ brɛbrɛ na kɔ asɔre a o som Nyame
ti sori ni eba ne duru baabi no mfimfino baabi so sa be ye se so ba su nyame age se utimi ye papa ena no mo kan nyame suru ndina afi nipa na kwa asore no mfimfino baabi be se 90s be se 95 edi ba be si be se 2000 na Kristosom no akwese nipa esom a on pese ehunu se nyame suro bi furo mu adadi efi 2000 eba 2003 honum so de ba no ela Kristosom no sabeduru pempen so se kobi ne ko pede oyew ene de ha wanti ma ho nto hallelujah efi 2003 hono de ba ne ade no ene dane ye da fe nipa na ekwa asore no de na kan ye tie se omunum so mukwa asore nyankwa ene so obenya nkwa ye se obo homode ye de so nyame ne no se sa no ba ni na atwam na Kristosom na drum pampan so se kona kope wa ba mu nuoma ena enu so enya no ni Kristosom hallelujah enipa mu ti Yesu die no mo die ne se mo ba ye de so nyame ani na onyankopon de abrabom honam fam nuoma aye modoye nti wa chi Kristo de no honam fam nuoma ne nya woni da so anti ma obedi Yesu adi na honam fam nuoma ne ye wadoye die pato ja se mi ase honam fam nuoma wa obedi Yesu adi no a ba huru no kremo no eno ye wo wadoye ade eti sa wo ya bia ma obi na ade na wo ye na so nipa nani na aka na koma no waye bibi dia ye de uji Yesu dia sa na tie ndi anioma wo ne nya wurade ede won kra no wona koma ene wona ho de nyina di akire no wonya sa na wo de ne tie ye kan sa so a de me kan nche sa wonya adwuma wo de nukuradie ne nsiye ne be ye wadwuma nukuradie ne de ye wo de be ye wadwuma nemom wowali da so wa hoto so nse onyame no mo mo onka ho no ma no kwa ma wode bo hye ne nso ma no watimi aye ne opa awie no agye nkwada no efi wo ko no so wo ye watuma wo de nsiye wo de modene mo o ma unya ka o ma unya fi o ma unya wo o ma unya kwantu o ma unya sika ade bi onya be wonya bia no eno ye Kristosom ado ye de ne se Kristosom aye di kobu aten wo Nyankopon anim ne ye nyankwa no se esenke hallelujah ndi mesi Yesu kan se no wana ne lot na no sa ne na ne be no eye no kure almunyam kameru Yesu Kristo Nazareth ne dini Nyankopon ya domo a anopoya me no wahie 31st enam kwanso ba afeni kwa wie erofo America wo se 31st we no mesese wo ba to sapo emono ne fabra we America won ofiri enwosuam di sofo ofiri enwosuam kenka Onyankopon asem no won firi bo hye ni mo no onte ase obeposo enmonyam ka se frade ade ba ko ne se medofo so on se nipa oto atade mo no hye sapo ne yi honamu fi ansa na de atade mo no hye sapo anye honamu fi a obi hye atade mo na enye ye fa kwa adwendwenem nti afi emfie menu ne mfie miensani checking tade do a oto de hwentade toto a oto na sapo so wato sei hwede o sapo aye we yesumasem asem sebe enwomasuam asofo no ono hwe ni panima ni monyam no oti nsemsi ya onti ase nti ba bia wo bia no fa sapo mo no ne bra na enemi hia na menkyere do de beye kasa kire no enti Onyankopon asem ne mfa hodwiri na nwade emedomo na yenum nyina na meka wo se 31st no Onyame nam so sade bo hyete no wo so de ma mekwa memfa makwa nti 31st ogie nsio obi entimi ni adansi nti odi fa dwabeda mekra
se minya nkopon Kristo Yesu osoma metiasi se magye ne nsem ade ansa na mema ne bibi so nya metumi nam so bedi aboa no enkosi da obefa me free atasefo asasi so the 31st no so no ogye nsu no hwe so no ogye nsu no ogye nsu no mema nipa makoma ko 200 ifa no pa no nsia kosi no mere no nsia we ye onyankopon doye so onya nuru ho a onsentumi nka bi so onyankopon bo hye nam Kristo so de me yo nyina no so wamfa free srama wa untumi nipa pen nipa adwendwene ntumi nye so nyame nam so Yesu ma ho dwene nwade nsenkyerene na wonye obi nsem ade ansa na ade ama no wati ho adanse bibiri 31st no me cha ma won efra no pa no nsia kosi no mere no nsia wa ye ready e wo ho no so wa mantem kwa bia no nsia no bebo no na wa anya bi nipa ne doso te nipa 200 enam dia doye ebe wo no yenko aso do fi omra sesi a ne yenko ti onyankopon asem. Hallelujah. You say asofo kwa ja mesem no ka no nyamesam no ebo nipa ma nipa bon ne mu ye dene na de ba ko ma woni sese asofo sese ba bia duru no mu de nyamedwuma obi e pene mfaso nyamedwuma no eja no ma be ye bi o nyamedwuma ne se asofo obi ade pe no mfaso Jamanu ma guso sei abrabo pa chiri kwan yira nti wo adon ye bre mu ye bre so no mesi so awurade mu se Lord ana pa wo nyame nam na wo bro so beboaye yo beboaye ne se adenti na nipa egu bone su gidigidi na enipa ensuro bone ntimi nyae bone de ba de nti na amane abasa. Hallelujah. What you say me ase de be nti na enipa nan ne yensa egu bone su gidigidi na enipa se enipa nsuro bone nya de enipa suro de am se mema na mema kwase ye mo kwa no mo nya de yi obi nsuro asofo bi kwa pense ye mo kwa yo mo right de be nti na mana basa abreso nyame na obo so na ase no ompe bone onse na anu obekire wo se na anu otwa mu no obekire wo se adenti na nipa ye bone a obi kwa ye bone nyame nim se nipa ye kwa ye bone so obetena soro ahwe ne sa anu akoye enya sa anu obekire wo onyankopon na temu wonti miwa Yesu na temu wonti ne se nipa di bone enipa nsuro bone asofo nyina ka ho adifo ka ho asepaka fo ka ho nipa nsuro bone bio de ba de ntina ma na basa enano de ndi wo si nipa ekoye bone a nyame hunu obehwe na anu ama na kwa akoye ene wo kire o de ntia nyame ye ne sa. Hallelujah. Na de be su ntina afa so de ma nipa so nsagu bone so saa ensonsene ye de yi e won se mi mienu onyamba chewo onam na humo bro so beboa wo onyamba chewo na se nipa nsagu bone so wa ma wo ko ano bone enipa nsuro bone a wo suro bone enipa mu bone a wo bu bone na da bia wudi mirika atwe ho ayede yi afiri ne ho onyamba chewo pato fa atro sem no osenkafo eti nwotwe ne yi mu aye edu baako eso hwe enipa ewo asasi so a obi enya finfie du miensan korona abofra ne de ba nyina nnoma wo nyina na dia awofo hwe a wo ye bibia ye bone onyamba chewo bone ni so ye kan se nyame maka se no kra ho na ambehia wa uhuru se ye bone ho wo de onu se okọ asore ne nko ade aye de nyame pena wo timi akọ asore tie no de okọ ye bia wo de wo nya hwe onyamba chewo tiama de chie ade awurade
mehwɛ wie maya mehwɛ wie maya na deɛ nwanwa na ya ne sɛ me nso na me ho mɔborɔ so a ɔma hunu no asɔfoɔ ntem ase nipa so kura nso so obi kura wa me se asɛm a da bi a ɔfam so a mekan no wonte asɛm no ɔhu na kwambɔne o wɔhwɛ saa wɔ sɛ ɔyɛ awoyofoɔ anaa ɔyɛ nakabafoɔ anaa wonte asɛm no sɛ nsɛm na meka no ɛyɛ nakabafoɔ nsɛm ɛyɛ awoyofoɔ nsɛm ɛyɛ sunsunsɔrefoɔ nsɛm anaasɛ mataade ɛhyɛ me sɛ mataade ɛhyɛ me deɛ a ɛne na Mose yɛ sunsunsɔre ni anaa wonte aseɛ Onyankopɔn akoa Mose na odiifoɔ no yɛ deɛ sunsunsɔre ni ɛsɛ obiara ntimi nkɔdorɔ Mose ne no ɔmfa kootu nhyɛ ne ma ɔmfa nkɔkyerɛ ne sɔfo sɛ Mose ni ma ɔnye ntom sɛ yɛ Mose da agye sɛ ɔhunu sɛ wɔhyɛ ataade yu ɛno koraa no wɔhyɛ ataade yu te sɛ me deɛ yɛ akwa wei white a deɛ bom no ɔka sɛ yɛ Mose a wɔnye ni agye sɛ ɔhunu sɛ akatasoɔ kɛseɛ yɛ deɛ yi egu so pàtó ọba sunsun sọrọ na meyẹ wọ ha o kiri nipa wọn a wọn ti ase o yẹ kaa tẹmu wọn mu asẹm wọn nhwẹ wọn tie adi nti agye sɛ ɔhyɛ Lacoste ansa na wɔn hunu sɛ woyɛ nyame sɔfo sɛ ɛnua yɛ bɔne ɛho afɔbusɛm ɛmma mu ntɛntɛm nti ɛno na ama nipa ma bɔne ɛho atirimpɔ ayɛ nipa akoma mu ma hallelujah animonyam kameru a Yesu Kristo na azet ne nedini Nyankopɔn yɛ adom a anɔpa ya me ne wɔahyia 31st ɛnam kwan so ba afe ne kɔ awie ɛdɔfo America wo sɛ 31st wei no mesesɛ wo ba tɔsapɔ ɛmono ne fabra oyi America wɔn ofiri ɛnwomasua mu di sɔfo ofiri nwomasua mu kenka Onyankopɔn asɛm no wɔmfiri bɔhyɛ mu no ɔnte aseɛ obepo so animonyam ka sefrade adeɛ baako ne sɛ medɔfo so on sɛ nipa oto atade mo no hye sapo na yi honam mu fi ansa na de atade mo no hye sapo anye honam mu fi a obi hye atade mo na enye ye fa kwa adwendwenem nti afi emfie menu ne mfie miensani checking tade do a wato de hwe ntade toto a wato na sapo so wato sei hwe de sapo aye we yesuma asem sebe engoma suo mo asofo no ono hwe nipa ni manimonyam no ɔte nsɛm si a ɔnte ase nti baabi a wo bia no fa sapɔm no bra na enemi hyia na menkyerɛ do ɔde bɛyɛ kasa kyerɛ no enti Onyankopɔn asɛm ne mfa ahodwiri na ahoɔdeɛ ɛmɛdomo na yɛnum nyina na meka wo sɛ 31st no Onyame nam so sɛdeɛ bɔ hyɛte no wɔ so ɔde ma mekwa memfa makwa nti 31st ɔgye nsuo obi antimi ni adanse nti odi fa dwabɛgya mekra sɛ minya Nyankopɔn Kristo Yesu ɔsoma mete ase sɛ magye ne nsɛm adeɛ ansa na mema ne bibi so Nyame tumi nam so bɛdi aboa no enkosi da ɔbɛfa me firi atasefo asase so the 31st no so no ɔgye nsuo no hwɛ so no ɔgye nsuo no ɔgye nsuo no mema nipa makoma 200 ifa no pa no nsia kosi no mere no nsia we yɛ Onyankopɔn adɔyɛ so onya nuru hɔ a ɔnsa tumi nka bi ɛso Onyankopɔn bɔ hyɛ nam Kristo so deɛ me yɛ nyina no sɛ wɔmfa mfiri srama wa untumi
nipa pɛ ne nipa adwendwene ntumi nyɛ so nyame nam so yeso ma ho dwi na nwade nsɛnkyerɛnne na wonyi obi nsɛm ade ansa na ade ama no wate ho adanse bebre 31st no ma cha ma won efra no pa no nsia kosi no mere no nsia wayɛ ready ɛwɔ hɔ no sɛ wa mantem kora bia no nsia no bɛbɔ no na wa anya bi nipa ne dɔɔso te nipa 200 ɛnam de adɔyɛ yi ɛbɛyɛ wɔ no yɛnkɔ asɔre fi ɔmra sesi a ne nkɔti onyankopɔn asɛm deɛ ntia nipa nsa gu bɔne so ɛbrɛ yi mu nipa yɛ bɔne na nipa nsuro nyame no obebu atɛn nyame ne yɛ wɔ no de ɔma yɛ adekyeɛ ne de ɔma yɛ nkwa no okyiri bɔne nanso nipa nsa gu bɔne so ɛna diifo nsa gu bɔne so asɔfo nsa gu bɔne so asɛpakanfo asomafo nsa gu bɔne so asɔrema nsa gu bɔne so wɔn nkɔ asɔre nsa gu bɔne so abosomsomfo nsa gu bɔne so ɔsi deɛ nti ama na ba saa ne sɛ niyɛfoɔ bɔne sɛ nipa yɛne yɛ bɔne ho afɔbusɛm ɛho afɔbusɛm mam ntɛntɛm ya ɛmma mu ntɛntɛm nti na nipa mma yɛnti na nipa mma bɔne ho atirimpo ayɛ wɔ n'akoma ɔbɔne ho atirimpo ayɛ wɔ n'akoma mu ma ɛpa kyɛ me ba o nti bɔne yɛ ade a anka woyɛ a ɛyɛ sɛ nka woyɛ na nka Nyankopɔn wɔtua wo ka patɔ wotie dɛ mekan bɔne ɛyɛ ade a nka woyɛ yɛ na Nyame wayɛ de yɛ ba sɛ wotie na ano no wɔka asɛm bi kyerɛ wo sɛ Nyankopɔn ne bonyam sɛ ɔkata asɛm so yei di ɛnam asɛm no ɔkata so nti sɛ ɔyɛ bɔne a ɛtwa sɛ nka ɔtua wo ka no wɔntua wo ka nti nipa wo no sɛ ɔyɛ bɔne a Nyame ntua ne ka Nyame nya ne hwee wɔsɛ ɛno na ahyɛ nipa akoma dene bɔne no nka wakatua o bɔne bi a nipa di bi ɛwɔ de yi ɛna no de asɛm na Roman fɔ ngoma ne kan wɔsɛ bɔne na katua yɛ owuo ti ka woyɛ bɔne a ka sɛ woyɛ de Nyame so wɔn pɛ woyɛ yɛ anan ko ayɛ de yi ti wɔn hu sɛ na no Onyankopɔn hyɛ mmara de ma Israel ma no na me do di fo mo de so ne wɔ asɛm bo a wɔsɛ sɛ wɔn hu sɛ nipa ayɛ mun si na bo ɔnyɛ de yi mun ku no obi gwa wɔtimi ka sɛ mun kum wɔne ne ma nyina anka ho na sɛ nipa na se nyɛ de yi Nyame mpɛ sɛ nipa no mogya kora bɛkɔ so atena se ba na nimo nyam na kata de so ni sɛ woyɛ bɔne a sɛ nko betua wo ka na wawu no ɔntua wo ka na wɔhwɛ wo na nimo nyam no wɔde kata so ni santi wɔse afɛ de ama nipa ma bɔne nipa ma bɔne ayɛ nipa akoma mu ma de sɛ bɔne a obi ayɛ no onsuro bɔne a nipa biye di no ɔyɛ sɔfo ɔyɛ diifoɔ wɔso ɔyɛ apɔsɔ ɔyɛ sɛmpakani onsuro nanu wɔ wasa wɔ baabi mɛtɔ di sɔfo akɔfɔ ɔba wɔ wuram mɛtɔ di sɔfo akɔfɔ ɔba wɔ wuram ama ahemfo akyene di dwa ato no kɔn wɔ twɛ gu no so na de na ɛyɛ me ya ne sɛ mehwɛ ahemfo no so na meso misu mehwɛ ahemfo nam sɛ ahemfo yi so Onyankopɔn so kyerɛ abosonsom nti ɔmo so yɛmɛyɛ ɔmo dɛn ɛberɛ so deɛ madɔfo ɛkwan yɛ nipa bɛfa so ɛbɛnya nkwa na ɛkwan na ɛde no o asɔre deɛ ɛkɔ so wɔ asɔre sisi wɔ na awieyɛ ne asɛm nti nka bɔne yɛ ade a ɛnipa wodi Nyame ma wo mfa ho ni kɔtua wo so ka ɔbɛku ato atwene ba wɔ se ɛsɛ n'anim Onyam na ɛkata asɛm so nti ama nipa ayɛ bɔne a ɔnku ɛna ɔbɛhwɛ wo kakra ne sɛnti so wɔsɛ ma nipa bɔne yɛ dɔre nti bɔne yɛ ade a sɛ woyɛ bɔne no a so Onyame yɛntua wo so ka wanku a wɔanhwɛ a woadwene bɛyɛ wo sɛ deɛ woyɛɛ no wɔfa adu ba wɔsiesie deɛ wɔmfa nku ne no wɔsiesie atoa ma wɔwieyɛ ba jɔ asɛm yi ase bɔne no a nipa yɛ ne nɛ no a wɔnku no wɔsiesie ato hɔ ama wɔwieyɛ ndi bɔne yɛ ade a ka Nyame hyehyɛ n'asase wɔ ne wiase sɛ obi a bɛyɛ bɔne biara no ɔtɔɔ so werɛ kum te kae n'ano asɛm ne sɛ wɔse n'anim Onyam ne sɛ ɔkata asɛm so na ɔkata so nso ɔnyɛ sɛ ɔde ayɛ de yɛ wobɛtua ho ka
nti wɔ sɛ montane atade a honam kekan akekam obi hyɛ atade na honam akekam ogyina ne dɛm wɔse hyi hyegerege ɔno a na disco ne ho wɔhwɛ din wɔde te si abɔntene ɛda mu wɔde nyame yɛ nkono wɔde te si abɔntene ɛkyɛ ama na fɔm ni ɛhɔ na yɛ ne dɛ efiri ɔkɔ kurom bi a saa ntade na ɔtɔba wɔnhwɛ yi a wokɔtɔ baako hyɛ aseɛ de kyina adam a nyame yɛ nkuntu nim sɛ wɔfa adi wɔbɛkɔ so atwe na wuwu a Almunyam kameru a Yesu Kristo na azeti ne dini Yankopon ya adom a anopa ya me ne wahie 31st enam kwan so ba afeni kwa wiye erofo America wo se 31st we no mesese wo ba to sapo emono ne fabra we America wona ofiri enwomasuam di sofo ofiri enwomasuam kenka Yankopon asem no ofiri bo hye ni mo no onte ase obeposo almunyam ka se frade ade ba ko ne se merofo so on se nipa oto atade mo no hye sapo na yi honamu fi ansa na de atade mo no hye sapo enye honamu fi a obi hye atade mo na enye ye fa kwa adwendwenem nti afi emfie menu ne mfie miensani checking tade do a oto de hwe ntade toto a oto na sapo so wato sei hwe de o sapo aye we yesuma asem sebe enwomasuam asofo no ono hwe nipa ni manimonyam no ɔte nsɛm si a ɔnte ase nti baabi a wo bia no fa sapɔm no bra na enemi nhia na menkyerɛ do de bɛyɛ kasa kyerɛ no enti Onyankopɔn asɛm ne mfa ahodwiri na ahwade ɛmɛdomo na yenum nyina na meka wo sɛ 31st no Onyame nam so sɛ de bɔ hyɛte no wo so de ma mekwa memfa makwa nti 31st ogie nsuo obi entimi ni adanse nti odi fa dwabɛda mekra se Nyankopɔn Kristo Yesu so ma mete asi se ma gene nsɛm ade ansa na mema ne bibi so Nyame tumi nam so bedi aboa no enkosi da obefa me fi atasefo asasi so the 31st no so no ogie nsuo no hwɛ so no ogie nsuo no ogie nsuo no mema nipa makoma ko 200 ifa no pa no nsia kosi no mere no nsia we ye Onyankopɔn doye so onya nuru ho a onsantumi nka bi so Onyankopɔn bo hye nam Kristo so de me yo nyina no so wamfa mfiri srama wa untumi nipa pen nipa adwendwene ntumi nye so Nyame nam so Yesu ma ahodwi na nwade nsenkyerene na wonye obi nsem ade ansa na ade ama no wate ho adanse bibiri 31st no me cha ma won efra no pa no nsia kosi no mere no nsia wayɛ ready ɛwɔ hɔ no so wa mantem kra bia no nsia no bɛbɔ no na wa anya bi nipa ne dɔɔso te nipa 200 ɛnam de adɔye yi ɛbɛyɛ won ɛdɔ nsia bɛkɔ asɔre fie hɔ na akɔ akuti adanse die Onyankopɔn nam Kristo so na ɔfa me so ye adekye bia mu ɔkyerɛ sɛ nsenkyerene bɛdi wɔ na gye asɛmpa ne di no achi yen komra sisi a amen Onyankopɔn difo me nua ba ise Nyankopɔn onhyira wo Yesu na wasoma wo no wakoye anwanwade emma no eho adanse ene ye die Onyankopɔn difo me nua ba ise menka ne preko pese se na wotwe se nne wa manipa nyina nsori ya nyina nsra ma se wowuo bi se ba o se se wan nsra ma kra wo ha ono nso nka wawu Onyankopɔn difo ene sei o se wakoduru fie Onyame difo wo se wakoduru fie se pe wada afa die na ono ahunu ne ho se onte apo we ni wo se oda wa afa no ono ahu se yade na eforo ba ne so na abaniti tiri yade na aba no Onyankopɔn difo wo se edwa ne saa ehome saa eyifiri ni tiri ne ma na aba na koma na koma ye ne ya Onyame difo wo se hwa na kai se ade die se die esi ya me na epemakumi wo se die ba ni tiri mu ne se wo wu na me bewuo di ade ne ya no o se wo hu se wo bewu Onyankopɔn difo o se odwendwene saa no o ye se ene me de hanki a Onyankopɔn difo ma obi ade bae e program ne mo no a o kasa kire hanki no me de ba ya me ankasa me ho adwuma ama me ho Onyame difo wo se ampa o de hanki ne tu ni tiri so a
na edwona na abana koma na ode ato na koma so na wei na ade asa wo so oda ene ode hankini tu ni tiri so a na ni tiri ne dwo no ni tiri ne dwo no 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 ye se ene ode begu na koma no so bi se free ni ti na abana koma ode gu na koma no so no wo se wo hunu hwe de wo hunu ya ne se mpofiri mu ena ho ato ne so na wada force onyame bɛkye yɛn onyankopɔn difo ɔse wada na hɔ a ɔnka bi nhyɛ mu sɛ wɔbɛda n'ani so nkum ɛberɛ ɔde yɛnke ne gu ne kɔma so na ɛna afa no force ɔse nna ne fa no no hanki no deɛ wɔde gu ne bo so na ne kɔkɔ hwɛ wiem wɔda ne wɔnyane n'ani tee na ɔnkɔwɛ sɛ hanki ne da so gu ne bo so a onyame difo ɔse wɔnim ɔbɔfo koro a ɔbaa hɔ yɛbɛyi hanki no afiri ne bo so ɛna sumi a wɔda so no ɛyɛde abɛhyɛ aseɛ ɛna ne ti da sumi no so wɔno so nyɛ na de hanki ne kɔhyɛ aseɛ ɔse hanki ne afiri ne koko abɛhyɛ ne sumi a wɔda so no ase wɔse ɛyɛ ne nwanwa sɛ wɔn na bɛpagya me ti ɛpagya sumi yi a wɔde hanki ne abɛhyɛ aseɛ yi onyame difo ɔse ɔsɔre afiri nam na nsankyerɛne a wɔhunu wɔ nsumi ase na adeɛ yɛ ne ti deɛ yɛ na koma deɛ ɛba ne so sɛ wo bewu ne nyinaa ɛkyae Nyankopɔn difo me nua ba yi sɛ wɔyɛ si wɔ ne brɛ mu a wɔda yɛ wura Onyankopɔn no ase ka sɛ owura Yesu yɛda wase o Onyankopɔn difo awalefo ese Nyankopɔn onto nkwanam sɛdeɛ Onyankopɔn soma wɔn atwitwa ade agye wɔ mo na ɛyi wɔ mo nwanwa nti wɔ mo srɛ sɛ Nyankopɔn onto nkwanam menua ba man ne yere adanse ne sɛyi ɔse ne yere afa furo wanyinsɛn na nyinsɛn na wanyinsɛn ne mo no ensɛm de bebree a kyerɛ sɛ enye Awurodifo Agyemaa Benjamin Nyankopɔn a enka saamre ebi anka ne yere onte ase ɔse efiri sɛ onyinsɛn ye no na ɛkɔ nanim kakra na ɔstate sɛ ɔkɔ hospital ayaresabea no ɔse wɔ mu firi ne bia ne yaka kyerɛ ne sɛ ne mogya asote ahyase no Onyankopɔn difo omu di mogya ne sote mogya ne sote saa fa die bedrum fimfin kakra emoja no doctor kyerɛ sɛ emoja na sa ampani ampa menua ba yi so se ɔno ankasa wɔde nipadua ne nam asase ne so no wɔhunu sɛ ampa mogya ni ne ho ampa sɛ deɛ doctor ne ka no atoro bi anim na deɛ ma ne gye deɛ doctor ne ka ne die ne sɛ ɔse wɔnam sɛ bi adwa kora no wɔkɔdi a n'ani so timi biri ne prɛko pɛ na wɔda fam onim sɛ gatamu no waduro sɛ hen no waduro obewuna se n'ani so bie ni tuma no wɔda fam ohunu hwi bie ɔse wɔda wa na n'ani so tena na wɔn na atwa ne ho ahyia ne nyinaa ɛka sɛ adai omukura deɛ wɔn nim sɛ bi ana yarebɔne yi a ɛka nipa to fam bi na ɛwɔ mi nua ba ne so enti na nipa no so no ohun sɛ sɛ ɛha na mabɛda Onyankopɔn difo wɔse ɛyɛ ne saa ɔde kɔ hospital no ɔmo ka no ɔmo mani nuro deɛ ne bo ɔtene wɔse dakoro ɔmba twere deɛ ne bo ɔden ama ne sɛ wɔnkɔtɔ no wɔne ne kunu ɛkɔtɔ aduro yi no wɔstate sɛ wɔnom a ɛda ne duro no wɔkɔ hospital ada no koraa ne yɛbɛka sɛ afei deɛ korokora ne ho mogya mu entini ne mu nyinaa yɛ white aduro no so ɔmo twere ma ne bo ɔden yakɔtɔ nanso so ɔmo yɛ bia emogya ne ntimi ma na afei deɛ kyerɛ sɛ menua ba yi epia abɔnten koraa na si obetu ahwe ne nti osuro si obepia abɔnten na kyerɛ sɛ akɔyɛ asɛm kɛseɛ Onyankopɔn difo wɔsomafo we na menua ba yi ne kunu se omunya akwanya ɛna omu ɛba w'anim ɛde bɛdan wo sɛ papa ɔsomafo ɔtene ne nokwafo sɛ na ɛto yɛ na woka kyerɛ wɔn sɛ ɔnka wakɔma nto yam na Onyankopɔn no wayɛ awie Onyame bɛgye yɛ Onyankopɔn somafo
abra walefo so ka sa akire o mo se pe enu o mo ka o mako wato o mo yam o mo se na o mo hwe bra kakra enti oyire ne se ba bosumi ni saa no ka no wahwe animu saa ade ananka ye ne ntentem da bia no wose ba bosumi ni wo hunu ani subirie we na okọ ne doctor ne nchen wono so sade ne de ne ya critical ayin nti anase fo no hwe na no o masa ka kire o se ya hwe wa wie be doctor se wo de ne de ye wie kura na e se obehunu one in one wokọ ebra wo kasa man no okọ doctor nanim se nurse fo na hwe ma wie na me ba ma wo so verify ma ya hwe doctor ne verify e won office wo hwe ya wase adie moja duro no mo de abo ana wakoji moja oh tie yewro di Fatima Benjamin Nyankopon ye ya na no otene timoma maninye onyame baje ye onyankopon di fo oba no okunu se ensankyerani asi wo doctor na nanka omo hunu se moja na we na omuji tum so se ampa sɛdeɛ wɔba ni si tuhwe baabi anani na so no ɛkyerɛ sɛ mogya nasa no afei deɛ doctor na adi adanseɛ sɛ wo Nyankopɔn na akɔbɔ mogya ama afei aba aboro so onyame bɛgye yɛ na ɔbaa no wɔkunu se deɛ wo Nyankopɔn ɛnam wɔnum nkasayɛ so ayɛ ɛwɔ nyinsɛn ho ama wo mu no ɔmu fa saa seda wɔ edi ano ɔmu yɛ boni ayɛfoɔ ɔmu ka de hyɛ Onyankopɔn a wasoma wo no ɛne onyam amen. Is the Alpha and Omega. Oh, is the miracle working God. Is the Alpha and Omega. Oh, is the miracle working God. Is the miracle working God. Oh, is the miracle working God. Miracle is the Alpha and Omega. Oh, is the miracle working God. Minyami is the Alpha and Omega. Is the miracle working God. Mida patriotinas mida safradi asi. Amen. Emoja no a wonyem na doctor says what na timi aye na ma timi wani sukura timbiru ma twahwe abontenem ema nkrofo kra betwa ho hia enno kwa na ma sore no me patron timi kra na me wanwa mani so timi ana afei maye basa obi ni mo obeka se twere kra na wo no so Me patron na se wo moja ne na asa ewi asensem doso ena doctor twere nro nyina ma okokoto o twere anya se mo ntomoto onumu a obesa akobie mo se de tia na tie Me patron o kasa eduro no kra menom sada na ne subidie no best start na se wanu maduro no kwa na ni subire na sa asha se na che se ado no no ye na anya hui the bokura fu aduro no bedami ro Yesu ase amen na oba manim no eda oba manim ton bibi maamo papa mpacho na ye obibi e ton oha de me pacho bibi ani wa tworo se senkyeri bedi wo na beji asem na de achi amen Yesu senkyere na ati nipa mu amen hey amen mesira de maamo no mo ka she Kristo de ne monyam efiri sa da no ne tam no sin o kwa no akwa na doctor yesi won ko doctor no ko hu na obisa se moja duro be no ana ya bo ne moja me pacho na se mi wura Yesu abe ma ne moja foforo amen oh medami ro Yesu ase amen oba ka che ma me de mensa o mensa ya na me de kan ho he e ba ton mensa ye nsu a roba moja wo mu me pacho tabi me se nsa we bi tim amen I am pa ensa we bi tim amen I am pa asase bi a nyame na abɔ me kogina so nsa we nsenkyene be firi mu aba amen oh
me nwanwa me pacho ai ura baabi anka auto Yesu moja tika oyire wose na nisu biri no na otimi twahwe abontene ka amane o yato no kam se me fidi ayiu pa ka me prayer items ni prayer materials me pacho ai ka me fidi aye de ayiu nhyira kan Yesu Kristo a obo soro ne asase de na no oba Nazareth no amen ono de onton ade ma obi ansa ne yehune nsenkyere ne amen ode makwa amen Nazareni no de enim ne de yento ade wo ne nsem ansa yes ode makwa amen onam ne honhom so amen dinka wei ka me prayer materials ya yiu yes sama fidie no pa ka yiu am se metiasi obi antumi ni adanse enti onyankopon akọ odifo adwa beda mese oba ne nkyei oton ade ma no ansa na wonya nyankopon nsenkyere ne eno de enkedi adanse se ene metiasi emra ne ko adika bua mefo yes so ode ma akwa na mantimi anya de amfa makwa ne mom se ode ma akwa na metimi de makwa de a oh ene na trosem na da hono na abam amen amen hallelujah amen me da ruade ase amen efiri wakona ni subire na jai wade wo ho me paso ai ani monyam kan Yesu dini amen emoja na hyema amen ye de efiri onyankopon tumi mu yes montena se wasumdwem amen wasumana mame wasumana mawo wasumana maye wasumana masasino wasumano wasumano wasumana maye wasumano maye kwaji wasumano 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 maye wasumano maye kwaji Odifwaje my dear wasumana mame wasumana mawo wasumana mayenyina wasumana meriasia wasumano onyankopon difo minua bayi se menka ne biewu se awurade ma onyini che emfama no de minua ba se menka emfama no onyame difo osomafo otirene minua bayi se memmo sa mrani na memfa ni adanse nanim ene sei ose na yade bi ewo ne yafunu mu na abepie wo ne funu ma ne soro mo awansa twade ma me se so sene me de na wo se etese wo no ne twade ne fe se so sene me de no saa no ye kire me ena abefua ne funu ma esoro nti wanya funu ma hodo mienu de nyame de ma no na yade so de ama no ena efua ne yafunu no so onyankopon difo menua ba yi se wode ko hospital ko kire ya doctors for no mie wa no nka o me se eye hernia no oba yenya eyi oba fie wada wana oba so hernia timi piesa de sabe ba manya etwo dabi mente ase manya kwanya wo somafo ya nim de a na de yawura ewom ne se wose wa wo ma ne ma no kura ne di agro na omo ya maame a wa atu se bi omo firi kwa so aba na omo ya maame a wa atu a wonsa koka ne funu ma na bueyi akura ne nya na dwen se wo di ne maame awu so na ne maame si wo ne ba na ku no na tere se abofra na ni ji ode ba ne maame wa atu ne nyina no akwada ne maame sun na tere se abofra na ni ji nyina sa atekọ maame no so se nyi ono abofra ne ho pem na tere se wo onyankopon somafo wose ebra wiye ne ba no de ne de aka kire ho na aka kire nse won kana komanto ne yam
na ɔno baatan no so wɔsrɛ maa no onyankopɔn difo sɛdeɛ wɔkasa na wɔtwe sɛ ne kaa 90 ma mu ma beduru no ɛnɛ ka ho na wɔtwe mienu ɔse sɛdeɛ wɔn atwadeɛ na sitie no sɛ wɔsusu ne kokromoti so sei wɔse adeɛ kakraka ne nyinaa atwea yira onyame bɛgye yɛn me nua bɛyi sɛ onyame difo adeɛ na hia na ɔka ne deɛ wɔde bɛwie ne sɛ kyerɛ sɛ awua ne sa firi sɛ wɔno anka ne ma ne nsa ka na adane ne brabɔ sɛ ne ba na dane wudi ne wakunu no afei deɛ ne ma ne de wɔn ti ha de ne yam koraa wɔnte yaw no so biew deɛ aka no mpo wɔnte yaw biew na kyerɛ sɛ kuro na wu aka sɛ bɛbu afiri hɔ onyankopɔn na yɛ ade kɛseɛ sɛ ya ɔntimi mfa ase da wɔ esu ni da ɔbɛtumi ayɛ yesu bɛtumi ayɛ ɔbɛtumi ayɛ mira ɔbɛtumi ayɛ amami meda asafo ade ase amen meda me wura yesu ase amen pacha ɔtena sɛ awurade nhyira wo amen adeɛ no ase ayɛ wo yɛfunu no ɛhyɛ wo yɛfunu so no ɛno so yesu kristo din mu atwe amen wokuna hunu ɔwɔi adeɛ no nano na moka na twe Wapacho atwe. Lugwa mu wawa. ade no Wapacho ne siwa. Ebe si obaka so nyem. ɔbɛka sɛ wɔnyam Wapacho. so ɔno kora ka sɛ nkurɔfoɔ koraa sɛ wɔnyam Wapacho. ɛnyɛ nyinsɛn so wɔn anim amane a wɔhu no Wapacho. ɛyɛ ne ya nso Wapacho. Ti se emofra no. So de no beka si a. Obakam sa ko si obeda wa amana dwo. ne nsa koraa ka ne kɛkɛ no de sɛ de wɔtumi de wo nsa ka wɔmia koraa nyɛ ɔhwee wamia nanu kɔsɛda na mbaa me nkyɛn no Wapacho. deɛ na musu ho no Wapacho. ɛna da ne sidie Wapacho. me se yesu kristo ɔhyɛ me mu amen ɛyampa asɛm ne mwanwa oh ma me ntena se na asɛm ne mwanwa asɛm wo yɛ sɛ metena se na mahwɛ wo amen amen deɛ fua ne funu ma so wɔ no Oh. because me a mehu sɛ ade ne yɛ deɛ ɛfua hɔ oh kwasi ne na mobɔ m'anim kɔɔyɛ no mede me nsa mesrɛ ma no no ade no atwe afiri hɔ yes na ayɛ wo na dodoɔ bɛɛ sɛi Pampacho 7 years na me wo ye me gyae yes 7 years me pa wa papa me adwuma saa afi na asɛm yam ya me ya nkɔ na menim sɛ ehenia ti na tu sume me yefo tutu me sɛ me call doctor hɔ na doctor sɛ me na ɔno hwɛ to hwɛ no sɛ ɛyɛ henia ta sɛ me yɛ operation yɛ sɛ bɛ ha me saa ɛna yɛ sɛ maanyɛ operation kristo no mu abɛyɛ operation amen ɛmwanwa owura deɛ esie no ano ɔden mesi kristo yesu ne honhom wɔ me so amen ɛyampa wɔntua sika dabi wɔantɔ ɔyera ntɔ samena ntɔ nku yesu mogya yes wantɔ bi ɛnsɛ ya yes fina sɛ me yefo mu wo so me na muhu sɛ muwo so wo so me honhom no aba hɔ patwa wo so saa na me yam tutu me ti ade kyeɛ no na sɛ afi de ɛtwetwe na me ka kyɛ me ko sɛ eyi bɛhwɛ ɔmɛhwɛ ɛnneɛma yɛkɔ so wɔ yes na woka kyerɛ me a mede me sa ka wote asɛm a mekae ɛna deɛ ɔwɔ sorosoro no bɛhunu deɛ ɛhaw deɛ ɔwɔ sorosoro no
ɔnso bɛhunu deɛ ɛhaw yes na ho sɛ ade ne woso saa na ho sɛ ɛtwe Yes. na so wokunu bɛhwɛ ɛfiri ɔkɔ no ano no onyame homa bɛyɛ operation yes deɛ nka dɔktafoɔ sɛ ɔmbɛyɛ no aye ɔno di mmirika bɛyɛ deɛ wabɛyɛ ama no na ɔtwe biara deɛ awurade yɛ no ɛyɛ me nwanwa o paa da biara wɔ asɛm foforɔ ne ade foforɔ a wɔyɛ yes wei nka memfa nyɛ yie wayɛ nka papa nyɛ asɛm ketewa ne yɛso yɛdi akyire ɛyɛ saa nka asɔfoɔ no ani berɛ bɛbrɛ mu yɛ ɔm sɛ wɔɔkɔ agya me ɛnyɛ asɛm ketewa kama yɛ yie o ba wo nkwa gyeɛ nti yes so bɛhunu sɛ deɛ kristo na ano ɔbaeɛ no sɛ nsɛm a yɛka fa no ho nyinaa yɛ nokorɛ yes ɔamfa ni berɛ nkata so woanyɛ adeɛ bi agya no mpɛ dabi yɛforo no atwetwe yɛda awurade ase amen sɛ ɔnam ne dom ne n'ahummɔborɔ so naano ne suo no ade bɛ yesu ayɛ amen ɔso ne tena asɛm ano wate amen sɛ ɔhu sɛ yesu wei sɛ ɔwɔ hɔ wahu sɛ dɛ n'akwaa no si teɛ nti nka amanneɛ wei kɛno ne mimi fidie a nka ayiw yes bi abɛhyɛ wɔfunuma so wamanneɛ no nka ne mimi fidie a nka ayiw ampa ɛbɛkɔ deɛ a agye sɛ ɔkɔ abosea bɔ na ade ba mayiw nanso deɛ ɔbaa Nasaret no nyɛ saa de n'adwuma teɛ dabi ne deɛ ɛyɛ no kure nti yes wɔde ma kwa amen Nasareni no Maria ba no yes ne deɛ no yɛ no kure no wɔde ma kwa amen ɔmfa obi amanneɛ bɛba o Yesu mfa obi amanneɛ nsum ne fidie dabi na wɔnyi no dabi ɔde nkurɔfoɔ amanneɛ ɔka atemu sɛm kyerɛ wɔn na ɔde amanneɛ no ahyɛ ne din animuonyam amen amea hunu sɛ ne fam ɔtumi yɛ biribiara ampa Awurade nhyira mo amen montena ase ma asɛmpa no amen tena ase amen amen meda asafo ade ase biom ɛwɔ me wura Yesu Kristo mmeresante hene no de wadi enwoma nyinaa so nkonim no ne dini tu minim medi do di for John Benjamin voice of truth ebre no anada so ne wo no erofo ena no pay eda Onyankopɔn te asefo ase ye ba asori fie no hwe asempa na chi hwenema kese ne anwade a Kristo afam so aye ensempa na won ne firi honam mu na wonya awurade de ane nte ase no de asɛm ne ye ne dia no na wote suru muso no bebu nipa nyina aten sɛ de obi akwate no adekye bia no ɔfa me so no ayɛ ade foforo na medɔfo de me wie no ɔfa mfiri srama wa ntumi ahode ne ne nsɛnkyɛne tumi die nyina bɛda adi na Onyankopɔn akodi fo John Benjamin obi tumi ni adanse ntia me sɛ me gye ne nsɛm adeɛ nsanka Kristo a ɔsoma me no na nimonyam so nam na koa so na sɛmpa hyɛma ɔnam atuatefo akomaprimfo ne nsɛmɔne mu yɛda Onyankopɔn tasefo ase pero fierum nyina na meka sɛ ɔhwɛ adanse na ɔhwɛ maame ne se adeɛ bia bɛhyɛ ne yam ne ba kora yɛ ne tu a wo ne kunu yɛ na dansefo na ɔbɛka kyerɛ me ɔse wɔyɛ ne ho hwie nyeye bɛde me nsa ka no Yesu Kristo di mo ɔse ɛyɛ mfirinhyia bɛ sɛ baako kɔsi mfie nson ɛnyɛ da koro pa adeɛ o mfie baako kɔsi mfie nson ɔse atete na kyɛ enuro bɛyi abibiduro ayaresabea bɛ ne wɔnkɔyɛ aban ayaresabea broni deɛ bɛ ne wɔnkɔyɛ ɔse ne nyinaa no da so hu na mane na ɔbɛka kyerɛ me sɛ wankasa ne wɔne tu ya ahoɔdenneɛ ne tumidie hyɛnka Kristo ɔsoma me yɛda Onyankopɔn tasefo ase mesrɛ ma maame no Yesu Kristo diri mu ɔsɛ ɔkɔduru fie adeɛ na ɛyɛ no ne wɔhu na mane no memane miamia ne yam sɛ ɔde w'ani huni ɛma biem ɛmonyam ka me wura Yesu Kristo a ɔsoma me no saa na wohwɛ maame no so se ɔkɔda na ɔnyare adeɛ kye yare akye ne dendenden na hanki a mekasa kyerɛ ne na no bi sɛ deɛ me se medi nso ebɛkyɛ na mekasa kyerɛ sapo yi me se deɛ ɔsoma me no ɔte me ne a ɔte sɛ deɛ wɔne ɔyɛ awurade deɛ na ɔsoma me no te me ne a ɔteɛ no saa na tie nti sɛ deɛ mebɛkasa kyerɛ sapo no ɔsɛ hanki a mekasa kyerɛ no ɔyare na ɔhu ne ho ano ɔhu ne wɔnyɛ nso obɛwu mpo na ɔde hanki ne bɔɔl ne kom ɔkɔda ma n'ani ate a hanki ne bɔɔl ne kom n'ani te ya na hanki na asane na akɔhyɛ ne sum nua ase na ne te ya yare ne nyina adwane ɛde mo nyanka mi wura Yesu Kristo din odifo John Benjamin Nyankopɔn meda wase ɔde awie bere wo na mo humɔboro so na na me so yɛ ɛburu nipa adwene ne ngoma sua asɔfodie ɔmo nte aseɛ
ɛso yɛda onyankopɔn tasefo ase saa nso na wohwɛ ababaawa no nso maame no ɔno nso sister ne se ɔno nso ne nyensen mu doctor se ne mogya sa ɔnam a ɔsɛ wɔtumi twa hwe ɔsɛ deɛ ɛyɛ ne nwanwa na ɛyɛ ne hu ne sɛ na nipa kora nim sɛ ɛtwerɛ na aba no so ne mpo no ɔno kora so sɛ ɛtwerɛ aba no so na doctor so sɛ ne mogya ɛna so ateɛ nti ne ɔmo boabɔ mo sɛ enuro deɛ America ahodoɔ nkwa nsusu a ɛnyɛ ɔno kora nka menti bi da ɔsɛ yɛnum nyinaa mu wanom mɔɔto ahodoɔ emogya ne deɛ tia ne te ɔkɔ a yɛsɛ sɛ wɔn hwɛ ya wawo bere duru a obetumi afiri mu akwa no betumi afiri mu ɔbɛka kyerɛ me nam de me saka no mesrɛ ma no Yesu Kristo Nazaret mu na emogya no ɛda ɔde kɔ ayɛresabea hospital ne sɛ aduru ya ɔkɔduru ya doctor firi na ɔsi mogya no aboro so mesɛ ɛnsɛe biribi tim Kristo tim animonyam ka asɛfo ɔde wɔn ɔtaa asɛm a ɔde so maa me na wɔkyiri mu akwae no mesɛ ɔte nnwuma yi ase a ɔnte aseɛ ɔsɛ ɔbaa no se ɔkɔduru yɛ no doctor si mogya naba nhyira cancer for ade sɛ doctor free no a ɔsɛ na hene na akɔyɛ ɔsɛ onyankopɔn nipa bi a wasoma na wie bre na ɔde no kora ne atemu mu nsɛm ne nam no ɔno no ɔsɛ de ma no di fo agba Benjamin na ne ho atɔ no monyam kamewura Yesu Kristo dini medɔfo ba bi a wo bia no ɛnua akɛseɛ ne ahodwiri deɛ wɔne ba asɔre fie ɔne deɛ nsɛnkyerɛ ne anwadeɛ aboro wɔn so isaade kyie biara ne da biara no ɔde Kristo fam so a ɔyɛ 31st ɛto me nsa frɛ wo kae sapɔ no ɛma wura mfi pɛsɛ sɛ sapɔ anyi fi a yɛhyɛ atade mu na nyɛ ye hwɛ mfiri do a wo sapɔ di na hwɛ atade mu no do a wahyɛ ɛyɛ sumasɛm wɔn na ɛba 31st no meyi sumasɛm yi nyinaa didi akyerɛ wɔn mesi wɔn na efiri ngomusiam ne nte aseɛ ɔbɛpo na ɔpo a onyankopɔn nam no hom so Kristo se ɛdɔn no mo nwenwen deɛ mo bɛka na me a mesoma mo no me na mɛkyerɛ mo deɛ mo ka wɔn na efiri ngomusiam bɛsɔre atia na mbɔ nso mo ni bɛgu ase ɛfiri sɛ me mo metiri mo nkasa ada na me hwɛ obi dwetɛ anaasɛ obi taku anaasɛ obi sempoa na nso onyankopɔn atemu bɛda di wɔn nam no nkwagye efiri Kristo na yɛ nam yi dia yɛnim no de tumi ne ahode ne yɛma mekwa ti ba bia wo bia no fasapɔ ne bra afei so wɔgye nsuo no nsuo na wate ho adanseɛ mu wafidie nsu mfie bebree no wɔgye nsuo no mecha ma nipa nyina sɛ de medical kan nipa 200 efiri 31st anopa no efie na anopa no sɛ wɔnuru wo fira anopa no kosi bɛsɛ anopa no nsia kosi nonum a nsuo no sɛ de ho adanseɛ kyerɛ nipa ahwehwɛ no wɔahwɛ ama nsan ka bi ɛbɛyɛ ama sɛ ba bia wo firi Ghana bia sɛ wo sunyan Takoradi Cape Coast Kasoa Enkran Mankasim ɛyɛ Alibo baabi a wo biara no sahwi ɛbono gyenegyene baabi a wo biara no beto me nsa frɛ Kintampo ɛne me nhia bɛda hɔ yawada no na prese nsuo no nsa bɛka bi so no ɔgye nsuo no ni saa nsuo wei ɛna wote ho adanse bebree wei yɛ sononko wei yɛ foforɔ 31st no baabi a wo firi baabi a mekyɛ wo baako obi antumi ni adanse ntia mekra sɛ nsuo yi matoma no agye ne nsɛm adeɛ wei na wɔn ofiri nwoma suom di sɔfo ne nte mase ɛyɛ bɔhyɛ ɔso wɔde maakwa memfa makwa wɔn nte ase no yɛ mumusa wɔn sɛ deɛ de ma wɔn kwa no ɛno no deɛ hene edɔfo amerika wo sɛ baabi a wo biara no 31st ne sɛ wɔntumi a meduru anopa anaasɛ yawada wa meda hɔ a na kyɛ sɛ nsuo no wunya bi mecha me nipa maako 200 pɛ deɛ efiri makomom ne mepem na metumi de ayɛ wadɔyɛ afɛ yɛ kwakosi mu no ɛno ni onyame nam nsuo no so ahodwiri anwadeɛ ne nsɛnkyɛne ayaresa hodoɔ ɛbɛda adi wɔn nso afie twa mu nsuo no bɛgye bi ɛnoɔma onyame fa so yɛ de ma na meso nam Kristo so no bedi ho adanseɛ yɛda onyankopɔn te asefo ase te baabi a wo biara no beto me nsa frɛ wo ɛnɛ yɛ me ne wɔhyia yi ɔkyena no pa ɛyɛ kwasiada baabi a wo biara no beto me nsa frɛ wo ɛne odi fo adwa Benjamin hyia me sɛ wo kra no ɛne no ogya padeɛ ɔkyena no pa sɛ wo kumasia sɛ wo nkran sɛ wo suhum sɛ wo Kasoa Tema anase Tamari Kintampo anase Sunyan baabi a wo biara no Kenya ase number 1 and 2 baabi a wo biara no beto me nsa frɛ wo ɔkyena no pa ɛne me nhyia baabi ɛfa kaa no ɛyɛ Central Market anase Labor ofori krom Tech Junction anase Anganaga Junction bo se kaa ne pai ɛdwo se ni dwabe fotorotoro no bi ɛkwa no moye ne foforo kora na ka kire mate anase driver se wo be su obonwire junction osu obonwire junction so a filling station kese na ne ho no ɛkwa ne da filling station ne ho no faso tuna be se du no efie na yabo so a ɛyɛ fitia no
yabɔ so kɔkɔɔ no fie n'akyi ɛhɔ na bɛhu odiifo adwa bɛgyame no waa nso na wode wo kɛɛ ba woduru dwo so anasɛ ɛkyɛn kurom a busɛde obi a bɛhu ne sɛ wopɛ bɔnwere junction ɔbɛka sɛ ɛna ɛwɔ anim hɔ no woduru bɔnwere junction no so a filling station no ma no mfa nsa bonkum so wɔ no kɔ na yɛ ne foforɔ no na waa na wo drive de asima no kɛ no ɛnuru num ɛnuru 5 ɔba bɛto sɛ efitia ne abɛsɔkɔ no ɛkwan ne da fie nim ntɛm hɔ no futukwan no fa so ɛba asɔre fie hɔ ɛne odiifo adwa bɛgyame nhyia na meka wo sɛ Royal TV so no anɔpa yɛ me ne wɔahyia no da sɛ nnɛ ɛberɛ abɔ no nso kɔpem no nwɔtwe 7 to 8 o'clock the same time odiifo adwa bɛgyame voice of truth ne saa ne wɔahyia sɛ ɔpɛ sɛ ɔfrɛ na ɔmo no kasa no mo kyerɛw kwan ne yia na 31st wobɛgye nsuo no bi na wode ɔsapo a hwɛ namba yi frɛ ɔmo no wobɛkasa ɔmbɛkyerɛ ɔkwan ne yi na watumi ne meahyia onyankopɔn asomdwie nka ho ɔne bakoro Yesu Kristo dine mu amen bye bye